o medase nesoso se wode wafidie ato Adom TV. Dwumadi a wohwe eye Nkuranhyɛ dwumadie na me a megina badwam a mede ho chia me. Wo fra me nita kotegu a womfom ye medase. Mese me ka kwansidi a esi empo yabrabo yiedie ene ye hyebre ano. Ye hyebre. Onyame ma obi a hyebre. Na hyebre no eya kwantuo. Ye fi nkwadaa mu edum panin mu ne akote aba sese yete. Na wontimi nya dua ketwa enso aba. Se yedo ahwe fom sa akwadaa sese wonyini edore ema wo hini esi fom yi na woye empani. What we are dealing with is an immature inner life and not an outer life. Ba ebui no ye won nyoma enan ya ebehia akwantu mu. Challenge ne edine beba, demand de so sen wo beba wabrabom, threat de ehu beba, ena mpo setbacks akwanside beba. Se utimi kwadre watinka mu wadwene mu woni ye ene mpo usubane ene se de abekire nsem ene okasa mu ena waye na ebebre ene ye hwa abrabo alta mi wakayo mi kura mobile phone o ma woe mi dadan mu ena mi ntade efo. We are only focused on our trappings. Me a Dr. Wan, me a Professor Wan, me a Archbishop Wan. Bodni akase ene yema ho na esan se ye de abodni hwa ya wunti no ya dwen proso abodni de ye mpa akira kwan me ye okunu me wo yere o ka se okunu de ware ye de subampa nyansa tuwache ahohyeso kure ene pepepe yo ene bubura. Me say dey ye de tuwache nyansa ahohyeso no kure ene subampa ene bubura. Tinye no ane se me ho afe me yo mama e me kura kai me dabi eno ye mfa bubura eno ye fe na outer ene de ansem fata me ho sikani bi a wadi hia kojokojo da na wantimi ansore biom me ho sikani bi odi hia otin pagya ne mo be odini. The difference is in their mindset. Wa ene me ho obi a wonu to hia mu oye odini ne na adwene ene me ho obi a ye wo no na ga ko kura ne nsa no enso na osere no wadi ye nyina abrabo a ye bo no Nyankopon eboye se e pepepe subane ene be ma yada nyoma bi adi. If you think in extraordinary ways, you get extraordinary results. If you think mediocre thoughts, you get mediocre things. So what dwene kwada adwene a unya kwada nyoma wo dwen pani yo adwene enya mu a wabrabo nsunsun so ede meka ebisi ebisi so ede ebisi yenkoyi ebisi ekoyi ne difference no eye woni suban e na said wo kire abrabo asefa wo de utue Onyankopon bo soronko odade bi dua wo mu se be ya abrabo mu wo de obi de achi sa de na me yase obekwa samado no na dodo egu ho na de nyoma pa de nyansa akoda samado wona anya kwan ampa nyoma Nyankopon de omu se wona na adie obekwa samado no bi wafu awrewo ne oyawdie esanse ne Nyankopon de dua ne mu no wanwene ampa kade amfa nka ho anadi obi de oye na odi akire obi atonyom ye nyina ekotonyom obi eto aisota ekoto aisota obi ewe na say ye pedodo esuban esene ankrekre suban ye pedodo suban obi ebi meko ebi ene ekọ eden wo ba wonko nti pede be ma wada soronko penyansa ne akade suahunu ene nsem be ma wada soronko woni pa ni mu dempo wo yere hwe wani mu akasa owura woda soronko ene wo kunu so hwe se ewura woda soronko adwuma wo ye no obi ntime kasa wo de adwuma ye eda soronko mini ababa bi adwuma Adom TV a friend Priscilla ya no friend say ni te komre do be recording me de mirika na eba e sign na no kasa ene empo na adwuma eso ani nti ma wadwuma nso obi ani no nkasa wo so da soronko ja isa wo bonkrofo sobo ena we na ye na mankoyie ena me de me ohiani ba antidien ena me de me Ghana ni antidien wo de oye Ghana ni kura na se wo ne je Ghana ha Onyankopon de ache no edo so se omani bi so ye suban ya sabe ayen kwada suban ti ne ye bre ke kromu a ensuo to ne mremu owia do ne mremu na ensa ase bebre so kom de ye ni
Ada ye twen so ba ya maya na. Enkwada na twen se mpanin bedi wananim. Mpanin de wo pa akade eye ne esef on ho toyo. Me nko bi asem me obi din ho. E futuo ni nkurahye na me hye wo se. Mpanin suban. Ye mpanin adwene. Ye mpanin semka. Ye fan ni bro abraboy ensunkunim. Ne kasa yeso so ya mama. Ese se ye twen so obi be so ede atwa empo ensuo empo panimu a uburu nsuo kwa so na wape mpani adwene. Now you become a man, you have a duty to put away your childish ways. We are penny wanyini enyoma we ye kire nkrofo a ensem fata no jamu ensem a wo kan wadwen po so a edi wani ema hu bo abomfia ema abufu ema udi awere ho no jaika jamu na kan sem a ebehye wo nkuran bema wani agya babomu na ekenya awo suban a wo na die yese obi ba na wa ya adwumaden ye kwa na wagya yo pa ye yie ye adwumadene wo mre obi ni ho adwuma eso ani na mpo ye de safata ne mremu na wabrabo ebedadi. You can only become an adult if you put away your childhood system, because what is the appropriate system in your childhood is inappropriate as an adult. Enyoma ebuan kwada no emwan pani suban ebuan kwada no emwan pani ene ya ebuan kwada no emwan pani sa nkwada be kan de be che ono mpanin kan emfa nche om esese dum pempen so bia so your penny ebia wo ta ban adwuma bi mu pani mu se bia wo de wanyina awade mu se adwuma wo ye wo pani mu wo de wanyina bu mfre de wo hwe ya wo ye pani wo ye adult a ma wo kasa ka ene di se pani mu na ekasai ma wo ne ye susu kare wo ne ye na hye wo atenka so atenka na ya de nyina o ya atenka na ekenya ne ye atenka ne besa ba na de bi sa atenka we no ebe boa me ana na bisa won say sa atenka ba na de ye nkwada atenka na empani atenka. You should not be bound by childhood systems. You should free yourself from the ways of thinking. You can show that you're an adult. When you become an adult, let go your childhood things. Aha, and a major war. Now, as some imagine so they can't same way, no. Me say me find the Bible mu and found say Christian and Christian. Creating human edi kan no chichemu edumiansa. Etre edumiansa chichemu edu ba kon say, "Emra me ya kwada no." Ka kire emra me ya kwada no. Me dwene sa kwada. Me kasa sa kwada. Nempo me kire me ti kwada. Na manyini die maton kwada kwan no mu. When I became an adult, I put the ways of childhood behind me. Beginning idea, me jan kwada ni amane ye. Odafo, me da se wo hwe me. Beginning se wo da wo pani. Wa no kasa beda di se wo pani. Wo ne ye beda di se wo pani. Na wa dwena badwene mpo, ni nyansa abefa mpo be kire se wo pani. Nyame enhyira. Me da Adom TV mpanimfo a obo machi dom. Me kan maka se Babs, Webek Ampedu, Priscilla, and a camera for ni MCR for ni sound for Boamina. Me da ma se. Onyame Adom a e ba hia. Uno nyame entina.